Abusia mechiache nyina ema obi akwaba edeba by Grace TV GHS so mesra na ne dedi kan ya wo be channel yi ene video yi so mesra wa say subscribe bi mame na turn on the notification na yigina yigini mo minim say obey ne sa nyankopon hira no nya akoma so de ma wo Yesu Kristo de mo amen. Abusia ede de ye wo manhyi Kotoko fie kro obi Asante Kotoko ne yewura na tsa ye mu ne ye wo ye de amane boy ebe som we nim say na day na Asanteman council na no matsem kunya yewura no afre putupuru ehyiamu ewo manhyi Kotoko fie na by Grace TV ababedu ha ya bedu na nananom ba betena se bedu na Kotoko hene dudu obiribi eba de ebekoso wa ha bi a ne die na obrase kwanse ni na mu nkyeremu ene emu adesua ebesomo na bibia enso awie nti abusia mesrew so wabeka ye ho a na wahye ama wonu anso nya bi ahwe bra yi na yeguso wa atwenye mu de atwense na nanom beba yewura beba na Asanteman council hyiamu de ebekoso bi aputupuru ya ye de mu ama ne bo aso ewe abusuanti sabre yababedru Kotoko fie biaya a yewura nom betena se na enne Asanteman council nhyiamu broni beka ne se putupuru mu de emergency no atwa so ntina no ahya ase abedru yewura nom etena se na se na no bia bedru woni enya mayen so enam kwan so ya oba na sabre sampa man hene na samba jafla wona abedru hene na odina nim no sampa tufu hene na yeboa esiama na afia dehye abusua pan abu mahama wono so eka wono eho abusua nti eno na etwago ni sabre hene ya ne hofoni twago yi ememman hene na Professor Otumfour boy yaw eje wono ene yo man hene ya o emem traditional area ewa hafo mantam no emu oka National House of Chiefs from the half region afi brekum man hima na akosia amia hene wono ene brekum man hima wono na ya obesi brekum traditional council no anaye ene wotene nchene nim se brekum man hene ko ekra nanso mpanyine se ntifuni wa pagafo ho nti de obesi brekum traditional council no oka na man hima hono ne ba na Asanteman hyiamu no wona tena na brekum man hima ntia no mfoni etwago no saa na ya ne mfoni etwago asankare man hima asankare man hima wono ena ne mfoni etwago na abena kyerwa ya wono ena ye asankare man hima enso abusua uzena nanom do no na ababedu ya yedimu adesua ni mu amane yina so mo he ya ne mfoni etwago wono ne akyensua akyiamehene akyensua ewo ahafo mantam no emu akyensua akyiamehene wono na mfoni etwago a yedinyina mu som no akyensua man hima wono so na mfoni ebeto afidie ne so a yedimu adesua som no na akyensua man hima akyensua ewo ahafo mantam no emu ekwan na yefa so kogo so no ha na akyensua ewo ne hwedie mi na wasa akwantempo no aso akyensua man hima ne nkyɛ ha na mfoni etwago yedinyina so som no nti utum se na nanom dodo no a na babeju tisa ena etie sabre mediki aka akyensua man hima maka na ho asɛm na mfoni etwago ya enkyɛ no na matena nkunya on se oman ni be ba na brempomfo ene na dikrofo ti ohima na mfoni etwago dwansa man hima dwansa ewo Asante achem enkyɛ kra na dwansa man hine dot ye ekoso ewo dwansa man mu ti dwansa man hima na wabedwun sabre asankare man hima na abena kyerwa asankare wo Asante achem oman hima ya wo ho na ne mfoni etwago a yede no nso ho amanepo esom na man hima edikan wabetena se ya obeka yewura no ho na Asanteman hyiamu no bibia koso asomdwe kwan so Asanteman nifa aman hene asetena mu ne yadwe bia mo ne yadwe ohima ne mfoni twago yi Asante asokore man hima Asante asokore man hima na ya brefi eno no Asante asokore man hima ne nkyɛn sekere beposo
nana ya obesi se chebe poso man hene anan na afi hu se nana sika no nso ete echiro bi se chebe poso sompa hema afi nana dance man hema nana adanse man hema na ne hu fo ni twagu ni na se nana dance hene ba obetina nana man hema enchen na no wa ho no aye na amampo hema na busia wo hwa nana no mu a ewo chidom ewa Asanteman mu ti hu se fia play hene obrempo professor Chairman Ponsa ete wo bi sanso na sampa man hene tole samba jafla ya otoso mienu sampa mahene oka ho binti se kwa mahene bidura eho eno no so ebetina san se wonyina nananom amahene ya oka chidom na eho yanto aso na de akabia yemfa somo ti abuzuya sa enetie enchine negu so ya edi ehimu ze chine ya ba na nananom bi na eba abetina se edi mu amane bo esom no yanto aso na fe de akabia yemfa mu adesua ensom ya hwefo ntotoro so mahene so abetru oka nwa ete woni bisa bre denya ase manhene na waba bedwon denya ase ewo amanse aduanafo de akunwa ewo denya ase manhene ne ho funi na etwago a sabre de esom ewo ye fidie eso denya ase manhene wo ye aduanani said ye tepa tepa manhene so na wodwono na doctor edu say atwene ho ampem tepa manhene no tepa eye duana on se abakosem aka me ati bi se tepa ne Asante agona okay meba no be ka sabre manso kwanta manhema eno no so aduru no tibra Kotoko ne betena ase ewiye na fe sabi yewra de amane bono ebo Asanteman enam sede kwan akwabre kanya ase ene kwabre kanya ase hima afe kokofu manhema ena afe na Asantehemaa ono ane konso ne tiase ehene ede bedum yewra na sede besum yewra de asie nti yewra so de to Asanteman nim yewra kasa wi ya no chese de bi nanom de aye de ye nyina yekọ na yakọ na Asantehemaa hemfe ne yakọchi adehye ye ho ene nanom atsem kunya wa mo nyina yakọ sanse wo mo na ade na to mo ni na to Asanteman nyina nti yenkwai na yenhwe bra na nanom efri Kotoko fie na yewra kokuruku kakraka no aso ka ho bi na wakọ na Asantehemaa fie ne mo ya ne mo arwe ho nyasam ketu akra Asanteman ni abre yi pa ya enye kuma yenkọ hwede yakọ somra tabusia zabre o hwe nanom a santena to na yewra no be ya on se wo hena kasa wie na hena ye se ne wonyina ekọ na wakọma adehye wo na Asantehemaa hemfie no yakọ tinana na ahya ase ya wapie ba hena ya odi kan ya bontem hene ono na odi kan etwam a yewra no mo aka nyina kakra wonyina aka Asante no ho na ọkọ na Asantehemaa fie akọma adehye na namatem kunya ya wo nyina titiro ene nananom abusuafo meka na abusuafo kokofu manhema afi kwabre kanya ase ọkọma wo nyina yakọ ewo na ahema ya ọkọ ekura no mu na wo se sabre ya samanka ayire ti de na se dodo obilibie de man wo no okrob ya Asante Kotoko hene Asanteman nyina wura na adwune so a ohena mamre ne amane kwan so wo poko na wakochia adehye ya wo na Asantehemaa ahemfi se dia etie no nti samanka no ene ti kan na fa hu se ne nanom se ne wo nyina kan yewra na chiamefo bi na eba no ya wo nyina agi yewra tata ede yewra akọ na wakọ akọhye adehye ya wo na Asantehemaa ahemfi nyina eden na wo nyina yakọ enam na ahema ya wakọ ekura Asantehemaa mamre ne amane kwan so no emunti nti yewra da obofo ahemfo wo mo eka ho bi nsene wo nyina eka ho ya oji kuntu kantan boho tata oji dudu obilibie from ya Asante Kotoko hene no ayokofo nyina ya wasasi supanyini ene krobia Asante Kotoko hene wono ena twedi ampo nyankropon chichiri sikadwa free soro na mobiri komfo so edi free soro ba ya edi be sine naso enti sabia Asante hene die amamre ni amane kwan so de mpanyufo aka me atibe no efitete atempon ya yewura ene krobia Asante Kotoko hene yewura ene de wotisi kadwa so opinya sabia enka obeye bi diabusua Asante hene ena sabre otutata kakra arohuomu hene kafra one hyeden Asanteman tawachi yewura ena okọ na okọma adehye ye wo na Asantehemaa efie na Asantehemaa hemfie yakọ ena na Asantehemaa ya okọ ekra na kai se sabre na amahene dodo no a edikan abetwam ekọ na se na amahene dodo no edikan akọ akọchia na sanko de edikan akọchia afi se kwa
sɛ kwakwa bɛbɛ akyire na sanko de adi kan afei adankagya ne aman ahodoɔ aka no na wɔn nyinaa adi kan akɔ n'ahema efie akɔma yɛ akɔ ne hyɛde na kuma wo barima na no wɔ Asanteman council nhyiamu no ase Kotoko fie no wɔ hɔ bi yɛ wɔn nyinaa akɔma yɛ akɔ ne hyɛde nti yɛwura dodoɔ bi bie no ɔhofɛfoɔ yɛ a ɔda dodoɔ mu na ɔtutu atae a ɔkɔ na wakɔma adehyeɛ no nyinaa den ɛsiane sɛ n'Asantehemaa nana ama kɔnɔ do yadom na ahema ɛkɔ kura Asante amamani amane kwan so no na ɛho behia sɛ kwabere Kenya ase ehene afei kwabere Kenya ase hema na afei pa ɛyɛ kokofu man hema ɔsagefo muabere yi wɔn nyinaa bɛka bom na wɔde amane na akɔbɔ yewura nti nɛ ɔhene yɛ sɛ Asanteman nyinaa bɛhyia ɛbɛrɛ Asanteman bɛhyia ne yewura nam kwan so ba ɛna ɛyɛ kwabere Kenya ase ehene na afei Kenya ase ehema ya wɔn nyinaa wɔ kwabere na kokofu man hema na Asantehemaa ne gya asehene ɛna nkɔnso ɛde bɛto yewura nim ɛwɔ kwan so sɛ deɛ asi ani na nti wɔso ɔhene kokoko ɔhene kakraka ɔde to Asanteman nyinaa nim ti sabre yi ɔhene butu nkunya sanse Asanteman yɛ nyinaa yɛ maame sɛ bi yewura Kotoko hene ne maame amamre mu ɛne na Asantehemaa yɛ nyinaa yɛ maame ɛkɔkra Asanteman mu yɛ hema yɛ ba panyin ɛkɔkra nti twitapuduo ɛna di yewura nim na ɛgye Kotoko hene tata ɛde no ɛkɔ akɔwura biaya na Asantehemaa ahemfie ɛwɔ na afei wakɔ akɔma adehye wɔ nyinaa yakɔ esanse Asanteman ɛna deɛ atɔ yɛn nyinaa yɛni tie no a na ho nipa mpempem yɛ na wɔ nyinaa ɛba menhyia Kotoko fie ɛbɛka dodoɔ biribie ho ɛbɛka Asanteman nyinaa ho ɛma yewura ɛde nsɛm yi ɛto Asanteman council ɛnim na Asanteman council no yewura de to anim a na sɛ wɔde ato ɛyɛ Asanteman nyinaa anim sɛ divisional chiefs nyinaa ka ho sanso na man nyinaa enso ɛka ho ebie nti sabre nanom Asanteman kɔ so hene nana ɛna nkyɛyɛ wɔtwa mu ɛkoro no afei yɛhwɛ santene yɛ aka yɛ yewura nom edi akyire ɛba ne mfa ho asɛm enso moe na bibia enso enwie yi sɛdia emu amanebɔ ɛne emu adesua nyinaa enso esi ɛteɛ ɛwɔ hɔnom ti sabre nana sankɔ de man hene ɔna ɔkɔ na wakɔma na ahema de hyɛ nyinaa yakɔ afei nye ɔno nko ame ho ɔhene ba asampɔn hene nana ɔhene ba so no ɔhene ba no obi akyɛ ne sabre yɛ de mu amane ɛbɔ ɛsom no ɔhene ba asampɔn hene enso kasante ne ho ya wo nyinaa ɛkɔ na wakɔma na ahema de hyɛ nyinaa yakɔ nam deɛ asie no enti tinananom santen no na ato a ɛnya sem kuma yɛne yɛdi manhyia Kotoko fie no afei ɔhene ɛyɛ kyiame wɔ fen so ɛman mu ɔno nso akɔma yɛ akɔ ewie na sɛ ne nkyɛ na afei nso man hene ebetumi abɛtɔ afidie so ne yɛde no nso ho amane bo nyinaa asom no sanse santen no bi nananom bi akɔma yɛ akɔ na wie yɛ ahɔ ba ɛna nananom bi nso afei no di santen so a wo nyinaa ɛkɔ akɔma yɛ akɔ na abusua ha yɛ na ahema ahemfie wo deɛ kame ho na yɛntwa mfoni kakra nkyerɛ yɛ ho sɛdeɛ yɛ maame nom ɛte ne so di awerɛhoɔ no pengine wo fia ɛyɛ busua mu ɛyɛ ɛho awerɛhoɔ na Asantehemaa na ama kona do yadom na ahema ɛkɔ ɛkra ɔbapani nante jojo ɔkɔ ɛyɛ ɛkra yɛ akɔka nanom ho deɛ yɛntie deɛ ɛkɔ so kakra na afei deɛ aka bi akyire yɛde asom na ahema deɛ na ɔde bɛkae bra na ɔte abuzuanti saa na tie santen guswa nananom a ebe me hu eye nana besianse ehne ewom afei eye nana amoaman hene
nana enso eka ho bi afi mehame ahafo mehame hene nana eka santen ya ato no so eho bi a wonyina ekọ akọma de hyeden abuzuanti sabre ohane ba hia hene sabre chidom feko ye wo kumase eno ona ehwe chire sanse ohane ba champem hene ekọ ekra wana nanom bi aka eno wo nyina aka santen ho a wo mso adru ha no mko ka de hie nyina ho ama yakọ ebra na ahema ekọ ekra abuzuan ba ni se kwan no ewase de ya bewie wo ya bobo no ha na bre me kwan na mde dwumadi nyina esimidi de kwabena wusu me da se pasa oji bre na wo hwe me by Grace TV eso me subscribe na be kan ho ni nyine mom minim se obeye ne sa nyame hwɛ se wo ye ne sa ma me brepam ye be hia me din e de kwabena wusu me hia Kotoko fie na mde amane boy ebro brepam ye be hia makra bye bye.